yes nom ne Russia Ukraine war awia no na do feel say efie no a wɔkɔ no sɛ wampɛ obi a ɔno bɛtena fie no ada ne simpa panyini akyinkyim ne te sɛ stia ne ho bɛkyere no ɛnu nti ɛne ɔsɛ wɔde Dr. Baumia yɛdɛ ɛba na nka hwɛ Dr. Baumia record Ghana yɛ serious country a nka Dr. Baumia betumi abeyi n'anim sɛ ɔsɛ bɛpere mampanyini ɛdi asɛm dianaba asɛm bɛn na Dr. Baumia ka baako pɛsei baako pɛ mame baako a ɔbaa yɛ watumi ayɛ ne yie enti owura Alan sɛ nana do ade a woyɛ no nhyehyɛ yɛ ayɛyɛ no wayɛ dɛ wabu so na wayɛ me nneɛma bebree party nti na mɛse nsuo nso taa pɔnkyerɛni a ɔgye wɔ enti sɛsɛyi mahunu sɛ party no a mede me sika me nkwa ne mahoɔden abrɛ aboa me yɛde agyina hɔ no sɛ yɛhia me bio na mpanin nso sɛ nkuro dɔɔso a yɛntena faako nyɛ dɛ ɛnyɛ ne ngu aseɛ nti ne sɛsɛi deɛ opoku mfa ne nkum medware a me ho nyɛ dɛ yɛmpae MPP momfa mo party me nso mebɛhwɛ kwan a mɛfa so a mɛsom ɔman no in a different capacity asɛm yi baeɛ no nanka yɛfii sɛ MPP foɔ ebenya kasade bi akyerɛ papa no na ebia na koma atɔ ne yɛm san sɛ yɛse ano brɛbrɛ ma baayɛ dɛ ɛtɔ aduana ba ada papa wɔ mo atwa Alan no mia mani fredi mi hu sɛ yɛtwa panyini bi ada paada ɛna ne tirimo yɛ ne dadodo ɛna osaim sɛ yɛntwa ne koto kakra bi a ɔmo keka saa asɛm ne wɔ TikTok kakra bi a ɔsɛ ai mateme ho kakra bi a ne tirimo yɛ ne dadodo ɛna Alan sei enti nei ama empanyimfoɔ bi nso ahyɛ aseɛ yɛ dɛ edi yewura alankyerɛmaten akyi wɔn sɛ yewura SK Buafo former Ashanti regional minister wɔto adi yewura alankyerɛmaten akyi former foreign affairs minister Kwesi Osaegye wɔto adi alankyerɛmaten akyi former minister of works and housing Boniface Abubakar Sadiq wɔto adi alankyerɛmaten akyi yɛ maame Hilda ɔyɛ former Kwadaso MP wɔto adi alankyerɛmaten akyi na kyerɛ sɛ adeɛ no ya na ɛyɛ dɛ ɛyɛ kɛse na yɛn NDC foɔ deɛ in as much as yɛntimi begrudge yɛwura alankyerɛmaten no asɛm a yɛbɛka sɛ yɛsɛ panyini ntena fie ma asɛfoɔ amfɔ ba watena fie ama asɛfoɔ afɔ dodo Akoma FM watena fie ama asɛfoɔ afɔ dodo to the sense sɛ nnɛ no Ghanafoɔ ntimi ɛnyini ni ne nsɛm no a wɔkeka sɛ sɛ deɛ yɛnhia party ne yɛde ayɛ biribi yɛhia obi a ɔbɛyɛ unity government nom ne adeɛ no deɛ amanfoɔ busa ne sɛ enti Dr. Owura Alankyerɛmaten ɔkɔ special delegate conference no na odi first a ɛnka ne nsɛm a wɔkeka no nka ɔbɛkeka ɛbia na asɛm a meka no te ase you are also asking an important ɔkɔ special delegate conference no na ken MBT no Baumia MBT no na odi first anka nsɛm a wɔkan kɔbɛkeka na ebere bɛn no hu sɛ Akufo-Addo anaasɛ MPP yɛ dɛ ɛsɛ ɔman no asekyerɛ ne sɛ 87.9 sɛ nipa miɛnsa aduana ba yɛ miɛnsa yɛte ha yi me ne me maame Hilda ne Mr. Ishak sɛ yɛkɔkye nkateɛ yɛ nyinaa ne abɔ gyam ne yɛakye nkateɛ na nkateɛ na hye a ɛba ne yɛbɔ ko adu a yɛntimi meyi yɛ ho mfiri mu fa nkɔhyɛ ma Hilda sɛ ɔno nko ana ɛyɛ ɔbaa ɛnu ahunu nkateɛ ne kye yɛ nyinaa yɛka ho enti ne Ghana no asɛe no yɛwura na alankyerɛmaten onsa sim wonan sim wano sim wotu nso sim bi woni MPP foɔ na sɛbi mato kɛsɛ ayɛ dɛ asɛ ɔman no enti na wo bɛyi wo ho gyina nkyɛn sɛ deɛ afei na Nyankopɔn anwene wo na ɔde wasi fɔm a ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yie by young NDC be a democratic party as we are no we wish all of them well Bible naka say ekuo wo ho na nipa bonni ni bedi animu a ekuo na nkasa si apene enne na na do nya Ghana nko an wase no ono ankasa ne MPP ni kura waye dai wase no so wo ye Ghana ni na wo pese ohunu emfo uhu fonyini bi e kire say MPP amanyo kuo no egu there is going to be a playback of 1979 look at what is happening on the MPP front and no share MPP ni a aduana ba so you show down new
so ya frafrantonio so ye obi ba JK uni obi ba JK Dr. Baumia edin Kennedy for na de ama no no obi ba JK fa ho ye so to na wo boni trinko him ne ti sa enti they say na on say na no pay MPP for me ansa na aba ha obi ane ba bi ogina ma Hilda they say do osno afrafrantoba ma Hilda de no Isha Grobe eye Baumia Maxi your financier of MPP or ye Kennedy Japan Bible say if you no ankasa mu acheche tia ne ho no so afie na nya dai enyina. But you one time went for contest like this at that time ya call ye no aduana mo former aduana ba ye call ye no ko wie ye say hwe na amanfo o keka say ai ala no wate ne ho a wonko na kunadu krate ne ho ekosi he gusitano te ne ho no na ma NDC ye lusu 2000 so nim sa gusitano ka ho na NDC ye lusu 2000 na kunadu ageman 2012 no te ne ho no the effect was not that noticeable because ni akoye one term pe Emma Prof Mills no ne call any free mu ma new candidate ye dey ebaye entino the negative ramification of that contest in who by 2016 2016 that lose why you lose poto no na could do ente ho ne yedey e ka ho enenne Alan nso so ayedey what no NDC you are 3 minutes to 0 in on third force. Can Ghana a third force make difference in our political Adriana in politics you can never say never in politics. Okay. But on here political system be every political system yeah wo might be we are here and now you can say a one party states. Yeah. That is the political culture entrenched in the psychology of the people. Oko or might be to say Africa here or might be to say South Africa. If you saw munya independent in the mid 90s no. A year party ba kope aye friend ANC African National Convention aye day this is African National Congress aye day this is that is the political culture a war or manfo ne day etrim and I call amayamai bi yen yesua democracy ni free omo America or ma practicing democracy for well over 230 years but America essentially has become a two-party state. Either Republicans or Democrats. And so they have over 50, 70 other political parties. But the two dominant parties have become the only force to reckon with. Uko yuka. There were other parties but the Labour Party and the Conservative. There were Liberal Democrats. But this has become the two dominant forces. Ubia person winning power just or form coalition with the other. What you say? Over Ghana your system no. Over Ghana your system no. Over West Africa country ananke was a particular trait, until 2015 was Nigeria. Yeah. Nigeria returning to multi-party democracy after the death of General Sani Abacha no. One party it did 16 years. So okay. Yeah. Obasanjo party no. It did PDP did 16 years. In the near future Nigeria has become a one party state and you who say ACP of Buhari yeah they be top no but over Ghana ya bakwase mo a political history mo on say you need republic bia atnasia church said the fourth republic either you need from the first republic second republic third republic no e bia ni who 30 years but the fourth republic has gone beyond 30 years and the political culture entrenched in Ghana they say Ghana has become a two-party state. Obi anim say MPP edi 8 years a omo ko na NDC ayedey. Aba. Inti na MPP 8 years omo dia omo aseniema basa no. Eye dru NDC fo so. But omo say ya ma NDC adwuma no cross ayedey. I am there with the disintegration ayedey. Aba. Inti the issue of an emergence of a third force no a wo kan wasem sesia no. Me third force a bit emerge in the foreseeable future. In the short to medium term, no, that NDC MPP duopoly, no, is going to persist
Medase. Senior Chebrobe. Oh, yo. Excuse me. Kafra. Adianova. Yes. Medase. Emfa kwensu na encha yetief